Ewie ye mo bibia kwaba e de Nyansapo kasa fonine so wogi yeso se wasane no badwemba ene obi bebusase na de nti na ye nyina ye twahye wa me chef kase mu ni nyina ne se eye the German president and say German mampani ye yewra his excellency Frank Walter nansa dwumadi a wo ba bedi no man konkro Ghana mu na de to so miensan e na wode nani e kire santimantemu a wode ya bepie eye Manhyia fikasiem e kotkohene na hemfie. Ewie afe yenhwe sabi ohimpon mu ponti a ena yewura yade nina eye German mampani His Excellency Frank Walter nenti oba eye santimantemu eye ahene mo hene de otuman hene ebo man hene okuman hene etwadwira atwentwen kwa etwa no kosa atwetwebo da akuye mu ofi ka chichiri di manisam mampani diska tumpan jeta tapiafo ahene mo hene krobia Asante kotko hene pimso setu abebio nyampani sai King Solomon nenti ena yade nina His Excellency Frank Walter German mampani wababe cancer ewo Manhyia fikasiem. Prempren afei ena yade nina eye German mampani eye mampani yewura Frank Walter wadu Manhyia fikasiem ni nina ne se krobia Asante kotkohene oba omanyimu nansa no mampani ba omanyimu nansa no watese ohimpon kase bi asabe ku ba wiase afa na nyina ne din yebo anese nipa nyina epe no ahwe eye Otumfuo se tu nyamkase nyampani sei nenti ena eye German mampani oba nansa dwumadi wo omanyimu wode nani a kire santimantem titiriu eye Manhyia fikasiem no de nani eba ba kire no aba behwe krobia Asante kotkohene ene na Steinmeier.
yɛwie afei yɛnhwɛ sɛbe ɔhempɔn mu pɔn ti a ɛnɛ yɛwura yɛadeɛ nyinaa ɛyɛ German mampani His Excellency Frank Walter ne nti ɔba ɛyɛ santimantam mu a ɛyɛ ahene mu hene deɛ otuman hene ɛbɔ man hene okumman hene etwadwira atwentwen kwa etwa no akɔsa atwetwe bo da kuru yɛ mu ofi kakyirikyiri di mani nsɛm mampani di skatu panje tata Appiahfo ahene mu hene krɔbea Asante kɔkɔ hene pim so setu abebio nyampani sɛ King Solomon ne nti ɛna yɛadeɛ nyinaa His Excellency Frank Walter ɛyɛ German mampani waba bɛkansa ɛwɔ Manhyia kɛseɛ mu. Appiah ye free and woman and passachi kotoko free kokofo aduampofo antwibewie kumase aduampofo antwi damena wanu subi wosan hu ba bi edum and hu ba bi adan hu ba bi so ye kaka pempen rawra kota wanim sika fibra twetwe bo da kuruye mu frika chichi wadi manisam mampani diskatu pante tata Appiahfo enyanko amfre bodoma frɛ to apentia Ghana man ni wiase man nyina so frɛ no Osaya ne yesuro no yensuro bia wo memu osai se tunkwana ene yesuro nyampani sai nyamekase ye boni dia ne aboye mu ase ono nkoa ene yesuro no wo bema se tu nyamekase Setu namkesi sebe we nipa de nanso no wo ye hunu nipa sede ye wu Kristo Yesu na asiafo me nsem ko hwe na ba ku ka se nyame a waba nipa tebia ni saa na setu namkesi wo ye hunu a waba nipa tebia mu ese obeboa wiase nyina nya Asante manko ebi setu namkesi ye sebe enipa bi a wo ho bo na udi mpo sisa na wabla aboso sisa etinidi kase pa ne se shabless sisafo setu nyam kase ni di pa sha da kanu shabless sisafo wonne sisa ni pa shable ani ni pa tebia Apart from His Majesty, the rest can stand. We respectfully ask you to stand. The Asante Otumfuo is to do the second.
canopy about 7 umbrellas. And he's wearing sumptuous gold ornaments from the hair to toe. It's like a fridge where there's water and food in case the king would need to drink water. That is Meso. Then right there we have the gun bearers. Now, all these guns have history. That's why they are carrying this way. The parts, the old standard bar shows the history of all of them. They are the special guards of Otumfuo. We have the morning service, we have all the prayer, but these are the special bodyguards. Every single one has a story to tell. Every single one has a role to play. And that is why they here. And then when he insisted, when the king insisted, they'll be the first to go and greet him with a gun. This is showing all kinds of regalia, showing Asante militancy in peaceful times. You hear the guns, you hear all those things, but Asante is a peaceful nation. But the drumming, the photo from drumming and everything shows Asante heroism, Asante power, and all the regalia have history. So this is history in motion. History in motion, and that means we are also performing history. History is performed in Asante. And the key nanom ene de ne abra sekwas afei na sabre krobia Asante kotko hine pimso se tu abebiu dwumadie mu afei na wo ba bekra na nanom eye yewura mampani wo Germany abotimem oba bekra ne Yura Frank Waters oba bekra no na sabre ku bo free men chef kesie mu de akoti prepre de krobia Asante kotko hine pimso se tu eba no oba bekra e German mampani ansan wo free wo hira no ansan wo nanom sabre afei na His Excellency Frank Waters o free men chef kesie mu na wodi na ni akire ono ane mem nansa dwumadi obabedi no man mu no men chef kesie mu aha na wodi area wodi e free ha ko midi aduam si wahine ba betimi afem the traditional MC yema monity a adehye Ni bube ne brebe ze si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wa doresra
panyini won tena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumonim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bio tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam Sefam ne honhon hia na America sa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi akyede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade